Sompa. Asantemaso TV. Yasomo Sompa. Asantemaso TV. Yasomo Sompa. Asantemaso TV. Yasomo Sompa. Asantemaso my muhanum say ya ene eda eye rana setutu abibio opem so ye nyame kese ene da otu ne nan ede afri eye asante my muhanum say eda kwakopie mu ewo eye nkran pompuni mountain na metri mu a okọ eye omampani atena ye eho na otu ne nan ede afri eye asante my muhanum say ya oko na ne nyina boko ensensem ya amefa monko mochi kakra ye beka ya boko ensensem nyina yenim se enye ene na efiti ase da ne da nyina meka enye ene na efiti ase boko ensensem ne de efiti ye me amete akwa mpo no na sabi yenya enwome nanso tokwa na to emu ababedru sabre ya me ne wo kasa ma mekwa ababehu sade ntokwa ne kofa bae ene de keka ho nyina esi etie na yebeka ya Ghana hanom se yenim se yewrade na se to be di asanteman ewra ono na asanteman nyina ne de yeka so my Ghana eda na koma so yie pa enti no afi na John Dramani Mahama wampani otedwem de babeto nanim na obeka ya nso a 2023 enso sabre no na mampani a wote adwa so na na dodankwa akufu ado ono enso de asemi ebabeda yewura se osra na ada boko ensensem no mpanimfo aban mpanimfo aba ebi abako nanso wana try a se de woso ko ye bia se obeye na asumdwe etimi aba boko no waye bia na emum no emfa enti onim se wono de otwenani de ba ebehwe yewura na oba yewura nanso na obesre na owogidie se yewura ebetimi aka boko asem no ama ye de ato ye ama bibia aye kama ampa yewura esomu enti 2023 mu on na yewura efiti ase eka boko ensensem nyina enti ofra afa edikan no na normal atnase no afra afa party A meganisa no normal atnase no the party B so atnase wi anu akom nyina bo no nyina atnase sa ena didi mu a ame ada ba be pie ene sabre a me no ka se wa fimpin menu ene aduonu enum yi mu efri afe mpimienu ene aduonu miensa e ba besi ene de na asem no yewura etna so acha kakra nti yewura hye aka kokotokokone so de se na misikan efri abra yewura ene omotena asene se ne ena menu mienu beti asema ye kacha afani mienu nyina nyina efri se yama media bia amo enrem ewo honum nemo ye King Solomon ahwe ama bibia atodin zamre efri abra yewura ede na no etu sa asem munyina mbetimi aka asinipi se boko adwe wo mse nko okra de nanso adwo pa enti sa pepe na etie enti ya afiyemu obubusume ne da etwa eto ene eyopenima busume ne da edikan na yewura eyidi si honom se boko ensensem no obehwe na waka bibia no ene beye eda etwa to a wode etna boko ensensem na ampa yewura de ose woyo afani mienu nyina be pie mu e menhye fikase mu enwunu adwoye no de na chese yewura ahwe akade wo so ka kira afani mienu nyina obi aka wo free ha akọ so na enije na afani mienu nyina edi free menhye fikase mu anum sei edi ekoko pie mu wo mu ekom fi so mo koye ebesi abrame ne wo ekasa ide yenti yeye bia yenti wetimi wakame bia wo kronum kai hunu sei sabra na yewura eka ansem ni wie ye enwumra na press release if you mention fikase mu ha eba ebeto nteta video no so ema obia etene ho se yewura de wo kan nyina ne se wo da afani mienu nyina
ase na emum no wa wonim se wa ye onho se sa ntokwa no aye wo boko no besa akɔhye mu kena no hwe bibiye anyesa de ade a eye wo fe no ebe ye wotan oka ade etwa eto se obia enya aburuchere na obia so akoma emfa ento niem de twa to ene se wo beko eye mampani akache na eye dwumadi asabi mampani ede eba be hye ne sa de dan ne se wo sre na ada won hwe na won ka bi emfa ema no no obeko na enema wakeka wo ho nyina waka nyina bom no wo de akoma eye mampani ache ne se dwumadi a wo de hye ne nsa no bibia ewie pe na afei omu nyina so atena sa ye ka bi abamati bi afiri mu na afei omu ahu de wo so mo de ba beto abonten ema menu mienu nyina ye de ehu no eti abusia ene eda yenwura na senso abebi o edi efiri eye menhyefi kese mu hanum sei akwakopie mu ewo eye enkran pumpuni mantem mu akopie mu ewo eye mampani akachi na de ohu bia no omo ahwe aka abusia yenwura akwakoduru airport asamre oba be free ha ede akoyentwe yani enkwahwe abra odi free menhyefi kese mu ha ede akwakoduru airport no ye ba de ohu bia ye de beto aso amamo.
abebio asante man yemvra yenyame kese ai wama ahinie ayakono ama ahinie ayefe uzia bibisa o ko mu hele do free na hemfie ho ade akoba bia ya ye twa beto ntenta video ne so ala eno ti dane da nyina asante man ye ho bekoso a aye enibre efri say ye ankasa ya asante amamre ne amane no yewura aka me ate ho asese ye ma ho ehia yen na ehu ehia yen no nso na eye yewura ono oda ye nyina ya no no e na e ma na hia yen enti edo no nyina ekọ ede ama yewura ani je
wama asanteman mu hanum sei anaso ka say Ghana hanum sei ankasa no wono ene wo hene a wodamufu a awama amamre ne amane ene ahenie aye krabehye aye akono ewo Ghana man mu hanum sei dane da nyina komekoto odwen ma de mesre odoman konyankopon ne say oma yewura enkwatenten emfa ema asanteman ene Ghana man enyina na eno ne ade a yehwehwe na yewura ne ho akono pa abusia de ekoso eno no nti samre ya me no ekasa ide yekopie mu ewo menhia fikasie mu hanum se yewura etia ne nan achi asese de okono kopie mu ewo menhia David ano no okakopie mu ewo President John Dramani Mahama na kache na afeide boko insensem na yewura etna so efri afempimienu ene aduonu miensa no ababesi aduonu enum yi anyame adom wahwe etimi akama bibia akoda din no afei na ono de obia no ekwakobo mampani na afei de obia no so omo etimi akeka de abom na afei de se na efata se eba abonten ema menu bienu nyina yete ye ho ase ehu se de yenwura esifadebo asem nyina no enche nyina ebeba mekai wo ama wahunu se de betofom bia no Asanteman so TV yo betena hanum se ye de nyina de ababesom mu yenwura enso ekokodura enya dan a ye de eho emfonyin ne so nyina ebeba ababesom entita mitwuku nakacha obi na obi nkancha obi se onta mitwuku ewo Asanteman so TV de komene nyina a yenwura de free ha no ye de nyina ebesan abesom
Asantemaso TV, yes, so Mosompa.